mo mo ɛsan sɛ moyɛ ghetto boys no na mo prepare saa area hɔ no anaasɛ sini no ara na ɛkyerɛ mo deɛ monyɛ? Tafofoɔ wɔ asɛm ka nyinaa mekyia obiara. Tafo he? Tafo wowɔ asɛm ka. Wowɔ asɛm ka, ɛno nso yɛ borɔno. Ɛyɛ ɛyɛ joint. Ɛyɛ ghetto. Ɛnyɛ ghetto, ɛyɛ joint a yɛka joint a asɛ kodua yi ase da biara akonnwa si hɔ a amanfoɔ. Oh okay okay nti ɛwɔ Tafo. Yɛfrɛ hɔ wowɔ asɛm ka. Wowɔ asɛm ka. Yo, abusuafo yɛsan ba ɛnɛ nso yɛ ɛɛ afoforɔ yɛne Akwasi Aka Ebenezer bɛtoa yɛn nkɔmmɔ twɛ so. Ɛɛ mede ka kae sɛ ɛnɛ yi yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛde afa ɛɛ ne movie akwantuo mu kwan a ɔfa so ɛyɛ ne sini ɛne ɛne kwan a ɔfa so ɛboa nkwadaa ɛma wɔn ɛyɛ adwuma. Ɛnti ɛnɛ Biribiara yɛ sini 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 sini. Akwasi akɔ aba bio. Yeah, me nua. Um, yɛnhwɛ adeɛ yɛtoa so na yɛ ana obi ka sɛ ada na boys wei no ghetto mu ghetto mi ayɛ na mo ana mo mo ɛsan sɛ mo yɛ ghetto boys no na mo prepare saa area hɔ no anaasɛ Sini no ara na ɛkyerɛ mo deɛ monyɛ. Yoo, mɛsan so akyea m'atiefoɔ ne Ghetto Boys no nyinaa. Okay. Ne Tafofoɔ wɔ asɛm ka nyinaa, mekyea obiara. Tafo he? Tafo, wowɔ asɛm ka. Wowɔ asɛm ka, ɛno nso yɛ borɔno. Ɛyɛ, ɛyɛ joint. Ɛyɛ ghetto. Ɛnyɛ ghetto, ɛyɛ joint a, yɛka joint a, asɛ kodua yi ase, da biara akonnwa si hɔ a amanfoɔ Oh, okay, okay. taa tena. Nti ɛwɔ Tafo. Yɛfrɛ hɔ wowɔ asɛm ka. Wowɔ asɛm ka, asɛ parliament no no. Tafo wɔ asɛm ka foɔ akyia hɔ. Ɛɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ wohu sɛ yɛka yɛwɔ fo ba football mu a yɛwɔ coach ɛna woba into film yɛwɔ director nti director no ne script writer ɛna ɛbɛtena ase ɛna continuity wɔn atena ase wɔn sɛ ah wei wei koraa nipa si wɔn si koraa ɛna yɛn fa ma wei ɛnyɛ yɛn na ɛkɔ tu so sɛ mímí kɔ tu so anka mɛ tu so baabi aduane wɔ obi nso kɔ tu so ɔbɛ tu so baabi ɔbaa obiara ne n'ayi but director no. Ɛna hwɛ wo character no ara ɔsi wɔn mu ma no mpire role nti na ɛnyɛ me ɛna mekɔ choose ɛyɛ director ɛna di role. Aba sɛ aba sɛ woyɛ ghetto boy na yɛde to ghetto hɔ nso ana wotumi yɛ ma no yɛ perfect. Oh metwa no yopoo metwa no yopoo nti saa tam no sɛ biribi wɔ mu koraa ɛnyɛ no na ebi a wɔn hwɛ yɛhwɛ sɛ saa role yi ɛyɛ wɔyɛ adeɛ o wɔyɛ adeɛ o so eti na ama sɛ biribi foforɔ koraa wɔ hɔ a. Ba wɔn a na wɔn ne me nam directors no bi deɛ na wɔn nim sɛ wei obetumi. Ɛɛ yɛn kasa ah last week no so wɔn ankɔ sukuu. Yeah. Um, yɛ yɛ mɔ script ɛyɛ de na otumi kan anaa obi na kan ma wɔn ɛ like kyerɛ yɛ kakra. Wɔn ma me script a. Me wɔ first sɛ na me ne tutu ɛna ne nam. Okay. Ntumi sɛ role biara nso na yɛ me ne tutu no. Okay. Nti o de script ne ba ɔno akɔ sukuu na ɔkyerɛ me. Bi a seesei nti eduru mmerɛ bi koraa sɛ ɔno nni hɔ a ɔde script no ma me a na metumi readi kakra kakra hu sɛ aha na mɛfa, aha na mɛfa. Ɛna mehu baabi a me me din wom biara no a mehu sɛ aha ɛna me role wɔ na mahyɛ da amaake ma circle hɔ na maredi hɔ no yie ara na ebi a mede yɛ adwuma no. Deɛ ɛkyere m'adwene nso so na mapɛ obi a wakɔ sukuu na ɔno nso aba mu. Ah, aha no bɛyɛ sei o, wobɛyɛ sei o, nti atoma me hwɛ nanso ayɛ saa. Okay. Eh, na yɛ sɛ um, yɛ yɛnhwɛ movie a wowura mu wobɛkae wo first movie a woyɛeɛ um, wobɛtumi akae? Wohu sɛ the first movie a wohu sɛ yɛtwitwatwitwaa bi baa ne ba okay. baa deɛ yɛkɔtwaa yɛ baayɛ paa yɛ uh, Rings of Love. Rings of Love. Ɛyɛ hɔ ne produce mu. Ɛyɛ ɛm sɛ free yɛ forcing ne uh, uh, Mr. Twumasi ya ɔne produce. Ɛno ne me sini a metwaeɛ a mehuu sɛ aba a ɛsan maa me kɔn yɛ dɛ ɛdɔɔ adwuma mu. Ɛti wo first time for the first time a movie ba abɔnten a wote a wohu sɛ movie ba abɔnten wohu ne sɛ. Oh, m'ani gye mewɔ hɔ ɛna me obi frɛ me nti onipa no ka kyerɛ me na mekɔɔ tutu ɛna ah yɛ sini bi na ɛyɛ yɛ no wɔn si aba wɔn yi na yɛ no ɔsɛ sɛ meka kyerɛ sɛ meka me sɛ yɛnyɛ adwuma na ɛbɛfa ɛna maa mesan hu sɛ ah ɛne adeɛ a meyɛ yi nti ebi wɔ hɔ a metwa mu wɔ baabi a wɔn sɛ mehwɛ mo ayi bi na ɛɛ come on nti wonya kan mɛtumi abɛfa wo bɛyɛ 50 bɛtwam saa. O director a wɔde no ayɛ adwuma ɔmo dɔɔso director bɛn na ɔmo hu sɛ ohu deɛ ohu mu paa. Directors no deɛ bebree hu deɛ wɔ mu but wohu sɛ wɔn no ɛnyɛ wɔn adwuma producer no wonim Ghana adwuma ɔba a watwerɛ fa wei yɛ wei fa wei yɛ wei fa wei yɛ ebi wɔ hɔ koraa set no so no yɛyɛ story no koraa menka ho. Gye sɛ director no na ehu sɛ ah, mom yɛmfa tutu ne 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 hyefo ne blends ne ayi mu nwura mu ɛno mu nyɛ dɛn ɛnyɛ hye na wɔn akireti yɛ yɛ deɛ ne yɛde aba abɛyɛ dɛn ne yɛde abɛwura mu. Na saa tam koraa yɛkɔ a ne yɛgya yɛgya yɛgyina agya kɔ akyi ɛne a the legend man yɛgyina n'akyi wate aseɛ ahaa ɛne yɛde chop ayɛ dɛn afa wɔ ha ne ebi a Frank Fifi guard wɔ sɛ Ras mo mo nyina sei ne yɛgyina hɔ nkasa to yɛ sei na saa tam no kɔ ɛhɔ saa role no nyɛ ne dze sɛ wobɛnya eti sɛ wokɔnya agya kɔɔ n'akyi no gyina a yɛkate advert ɛhɔ ne yɛde kate ɔ ne yɛwi so yɛ adwene yɛn ne yɛwi so yɛ adwene ne yɛyɛ fast ɔho ahaa nti wokɔgyina agya kɔ akyi a saa tam no sɛ waana nti wobɛsɛ agya kɔ aba bo sɛ wogyina no ayɛ sei eti womuna no na akɔkye obi a akɔ serious akɔfoɔ wei deɛ hɛɛ Eti wɔn de yɛyɛɛ saa na afei advert no ɛsini no yɛn nka nkɔ wɔn si daabi yɛpɛ sɛ advert no mu yɛ hye afei wɔpɛ sɛ osini mu yɛ hye a gye sɛ ɔfa tu nene blends abas sɛde wɔnya no baabi wɔn nfa ne kra nsi hyefo ɔho deɛ bɛtɔ saa squad no yɛyɛ ne squad a na kyɛ sɛ ɛna papa kuma so papa kuma no etietie ɔno si tv ah yɛkyerɛ deɛ um, Yɛ a na obi hwɛ sini ɔse ghetto foɔ mo wie dot no na mo yɛ no yɛ a na ɛyɛ azaa wo na mo wayɛ bi pɛn ɛyɛ a mo nom no paa anaa mo yɛ ne. Oh first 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 no mɛka kyerɛ wo sɛ hwɛ wote kasafidie so wɔ air mframa mu a ɛntwa ntorɔ da Okay. Deɛ wofii sɛ wontumi no pɔɔso wo firi hɔ nokorɛ na meka kyerɛ wo no but wote wei so na obi rehwɛ wo de atu ne ho fo na akɔdi atorɔ a metɔ bi a na metwe no paa. Na ɔtwe no paa. Metwe no paa. Tutu tutu so twe no paa. Oh sɛ yɛn no deɛ yɛtwe. Eti wotwe ne sei na wogyina hɔ a bi wɔn nso yɛde jot cigarette. Oh okay. Ne yɛtutu ne yɛayɛ ne yɛde ayɛ. Nti yɛbiiti directors no nti bi wɔ hɔ wɔn nim sɛ wei mu deɛ cigarette na wɔn yɛ de. Baapampan no wɔwo a ahaa na wɔn sɛ nkurɔfoɔ no yɛ dɛ ɛpia ahaa yɛn de nipa a ɛkɔ sɛt kora yɛ na adeɛ no wɔ ɛho a ɛde yɛ yɛ pampan no akɛ bereza wate aseɛ ɔsɛ pampan no wɔwa pampan no wɔwa ɛnti wotwe saa de kɔ wɔde sɛ deɛ ayɛ ɔbɛ ɔbɛyɛ over acted o dabi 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 W'ani da hɔ. Sika nim but wo ku no no. Metumi kɔ twa sini me ba kɔ a ne kɛ sika kɔ ɛma me bi. Ba ma ku me ho atu mirika kye no me de me ho atoto fam. Me bra ka prɛ. Me pɛ adwuma no na me da. Tie bi a wɔn a me ne wɔn si so wɔn nso nyɛ sini no. Wɔn nso kɔ soro ara me si no. The time will come. Ɛyɛ brɛ ɛyɛ nyame brɛ. Hmm, sɛ sɛ sika adwuma gyina ne so. Ah, yɛbɛda yɛn ho na yɛawie nkɔmmɔ twitwiɛ no na sɛ sɛ Akabenezer ɛhwɛ talent akwadaa biara a wasi so a wohu sɛ ate wɔ mu paa no wode frɛ no namba no da screen so frɛ no na ɔno ara sɛ nkwadaa bebree ɛna mehu sɛ wanɛkyɛ wɔn a sɛ wɔn nyinaa bɛyɛ movie stars a ɛne wɔn nso ɛnyɛ wɔn nsa no adwuma wɔn adidi ho ɛnti Ghana fa na baabi a wɔ biara wɔpɛ sɛ W'ankasa wohu sɛ wowɔ wowɔ acting capacity no na mmom wonya nya ɛɛ boafoɔ a wode frɛ no na ɔmo a ɔnyɛ wo sika ɔnyɛ wo hwee ɛno nso ɛdeɛ no nso nyame deɛ Mekwan na mesan bɔ ka. Wakwan na san bɔ ka kyerɛ sɛ YouTube no ɛhɔ ɛna yɛkɔ yɛbɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ hɔ na mmom yɛbɛdan ho yɛba a sɛ sɛ deɛ YouTube no deɛ ɛsɛ wo na ɔyɛ SP anaasɛ woyɛ den. Oh YouTube deɛ yɛwɔ mpanyinfoɔ bebree wɔ hɔ. Sɛ deɛ sɛ Ghana deɛ obiara de sɛ wɔn na ɔyɛ panin. Ba dabi yɛ dɔɔso. Saa. Yɛ dɔɔso. YouTube aso sɛ woyɛ deɛ. Bebree na ne ɛboa wɔ hɔ me wɔ hɔ Kumasi tutu obiara yɛ wɔ hɔ ɛyɛ dadafoɔ naa na ɛyɛ saa yɛ dɛ. Saa yɛ dɛ. Sɛ sɛ ɛɛ ɛnam so revambo. Ɛsɛ adwuma no movie adwuma na ɛsi agu no sɛ mo de mo mu no. Mo twa gu YouTube. Yɛ twa gu hɔ. Nti wopɛ movie ahwɛ paa deɛ ɛsɛ ɔkɔ YouTube kɔhwɛ. Yɛ nan ho bra. Yo, abusuafo yɛsan ba uh, kae sɛ mene Akwasi uh, Aka Ebenezer ɛna mene no ɛdi nkɔmmɔ na yɛnhwɛ YouTube no nso nkɔmmɔ kakra. Um, YouTube no ɛte sɛn sɛ na moyɛ no Ghanafoɔ bebree pɛ sɛ yɛhu ebi a yɛtwa ne sɛn wo na sɛ adwuma no memfa nsɛ memeyɛ deɛ memfa nsɛ wo na wodi anim a wode nkwa ne yɛ adwuma bebree ɛte sɛn sɛ na moyɛ no. YouTube no ɛte sɛ film ya o obi yɛ YouTube na obi yɛ ne nyinaa ɛyɛ film ɛyɛ the same acting deɛ mekyerɛ wate ma se ɛyɛ te sɛ deɛ yɛyɛ film na but ewiase na adane kakraa bi so wɔn deɛ mekyerɛ no ama abɛɛfo ntentan no obiara wote sɛ obiara kura smartphone so nti ɔwɔ office koraa. Na ɔhwɛ. Na wahwɛ short bi. But gye sɛ yɛyɛ ayi no, YouTube no yɛ short. But this time koraa no, yɛastarte a yɛyɛ no movie series. Te sɛ movie pɛpɛpɛpɛpɛ a wokɔ YouTube a wobɛhu bebree. Te sɛ deɛ ne yɛyɛ no tete no, te sɛ saa ne yɛsan yɛ no YouTube hɔ no. Sɛ ɛnyɛ short short. Ɛnyɛ short. Ɛwɔ short ayi bi wɔ hɔ a, ebi a 3 scenes ne aka agu ne ayɛ no story. 3 scenes pɛ no na ɛ short no, ate aseɛ. Yɛde dialogues ɛkele scenes bebree, eti one dialogues no ɛma ehu deɛ yɛrɛ pa akyerɛ. Ɛnti ɛkwan bɛ na ɔfa so ɛ ɛ ehu sɛ wei ɛyɛ good actor? Deɛ ɔyɛ nim sɛ wɔn nsa ɛnam nsa so yɛnya nkwadaa bebree, ɔmo nso ɛɛbo adwuma. Like, kwan bɛ na ɔfa so woyɛ ne sɛ wonyɛ movie director? Yanka yɛnim sɛ movie director na ka ohu obi a sɛ a akwadaa yi ɔbɛyɛ good, bɛyɛ sei professional. Wonyɛ movie director, me even though ebi a wobɛtumi direct, but ɛnyɛ wɔ adwuma. Kwan bɛ na ɔfa so bi ba ma ho? Movie stars bebree a ɔmo anyɛ adwuma a wɔyɛ bi, movie stars bebree aba Ghana kɔ a yɛante sɛ mu ɛnam asimesi kora na wei baeɛ, but yɛ yɛbɛtumi aka sɛ ɛnam akabi na so yɛnya akyekyeku, yɛnya tɛtena fɔte, yɛnya wei, yɛnya wei. Kwan bɛ na afa so? Deɛ teɛ no sɛ me tete na me mewura sini mu nyinaa no, na ɔbaa na nkwadaa atwa me ho ahyia, na mewɔ nkwadaa bebree. Me ne me nua tutu sɛ meyɛwɔ akwadaa bi wɔ koraa, ɔnkɔ sukuu a wankɔ a ɔmaame bɛfrɛ yi akwadaa wɔ so ɔnkɔ sukuu seesiesie, yɛsɛ fa no bra ne atena tena ase. Tutu de borɔfo no bɛwɔ naa owia nam so mede fie deɛ awoɔ no awoɔ no ɔbɛn sɛ akwadaa no te hɔ a ɛne ti mu ayɛ ɛdeɛ na wayɛ ne sukuu mu nti a ɔnkɔ. Yɛnkɔ, yɛn nyinaa yɛnkɔ master. Yɛkɔ a, wo problem bi a ɛwɔ hɔ ne deɛ ha obiara ne ɛso abɛka akyerɛ wo maame ne asɔm ɛtwerɛ bi adwuma ne ɛyɛ ano no. Eti aka me hɔ firi tetetetetete. Yɛsɔ amanfoɔ deɛ, yɛhu sɛ obi koraa anya ayi, yɛka scholarship, yɛtumi boa bebree. Obi wɔ kɔ a wɔpɛ adwuma asua saa ta me metɔ asini o, meyɛ killer, mesɔ ne nsa amene no wura magazine. Master wei deɛ wada no ma o na ɔfa ase na sisi master no nso no maboa ne da ɔsɔ wɔfa wo ntumi nyɛ hwee, mɛkyerɛ no adwuma akora ne nam adwuma mu. Enti ɔbɛyɛ master na mi da ko ma fa phone wowɔ fani o kyale ma ɛnɛ me ho mfa me ma yɛ mmerɛ nti no kakra bi a ne bɛtum biara ebi ewu nim nipa ɛkyɛ ma de yɛ papa, yɛ papa papa naa na ɛbɛpra wo deɛ metwa wate ase. Nti mi so nyinaa no, wobɛhu nkora bebree atwa mo ahyia, me namfofoɔ bebree bi de wɔn kɔ Libya. Mehwɛ wo a wɔne obiara nso sɛ obiara mu ebi akɔ bia Amerika, ebi apue Germany, ebi apue France, ebi apue ha. Deɛ metwa wate ase. Nti da ko minister na mefa phone sɛ ɔwɔ fɛ ne me ho akyɛ me a me woama me nso ɛnyɛ no nti na megya ayɛ. Nti ɛfiri tete na saa deɛ no ayɛ dɛ aka me hɔ so. Deɛ metwa no nti sɛ ma bi wura sini na meyɛ adwuma no a, ɛɛ deɛ ɛnu yɛnyinyina wie, yɛyɛ deɛ yɛbɛdane agya. Nti nkwadaa na ɛba no, yɛyɛ bɔ wɔn na adwuma no still na adwuma no wɔ hɔ so. Deɛ mekyerɛ no, ɛno nti na ma ɛboa nipa no. Menim daakye deɛ me so ɛbɛto me, ebi ɛkyerɛ bi na mekɔ akwadaa no akɔpɛ mmoa so. Deɛ mekyerɛ no, ɛnɛ na mehyɛ nika o, ebi ɛkyerɛ bi nhyɛ nika. Oh, okay. Nti sɛ nkwadaa no nso no, wo wɔde ɔmo baa mu no, like, wo wahu sɛ improvement abɔ ɔmo mu anaa there's more to? Oh, ɛyɛ ɔmo gu so a ɔmo yɛ adwuma deɛ ɛdi, but ɔmo gu so, ɔmo bɔ ɔmo ho mmɔden ara. Eti woduru peak bi a, ɛnyɛ me na mɛka asɛm, ɛnyɛ nsa ɛba koraa. Awo ba a woduru peak bi a, wontumi ncontrol no sɛ onim papa, nim bɔne, onim nkyene, nim nɔte. Ti eseke o na foforɔ nso a ɔnyɛ na saa akɔpɛ foforɔ. Nti this time na ebi around ɛkɔ no, wobɛhu sɛ me state biara no ɛnkyɛ wobɛhu sɛ mede ahɔhoɔ nko ara nkora. No lie, menkyɛke views a menya o, mempere views hɔ. Nti no lie, nkora na mede wɔn ba na mede wɔn twa no dede, menya 1K koraa. Saa 1K no, sɛ meyɛ no correct a, 1K no bɛkɔ akɔtwe ne nua 1K abɛka ho. Nti ɛberɛ kɔ no na wonya 2K na wo, but woka sɛ wodwene sɛ wopɛ sɛ onya views a, wontumi nya saa papa no. Te sɛ obi a ɔhwɛ wo deɛ na ɔbɛka kyerɛ no, especially deɛ n'ani gye sini adwuma? Oh, so obi ani gye sini ho a, kakra mɛtumi a obi a ɛnyɛ n'adwuma, ɛnyɛ w'adwuma na aba a, yɛhu, yɛbɛhu. Wo sɛ adwuma biara woyɛ na wokɔ wo sɛ woayɛ radio adwuma akyɛ. Obi ba na onim kasa a, bɛbɔ ne mfe, wobɛhu sɛ ne kasa no deɛ, wobɔ mfe kasa. So enti saa na ɛteɛ. Ɛtumi hu obi anaasɛ obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi a, kakra a mɛka kyerɛ sɛ, first, ɔnkɔ sukuu na ɔnsua respect. Adwuma no a yɛn yɛreba mu no, woba mu na abɛyɛ yɛ yi a, wontumi. Star kɛseɛ bi rekɔ a, ɔworɔ ne ho a na wakɔ na wakɔboa no. Ɔsoma no akɔkɔ a, wobɛhu sɛ nsesa na ɔde ama wo. Enti ebia sɛ me me na mede wo baeɛ o, but star kɛseɛ bi nso so bɛba abɛsɔ mu na ɔno nso de wo akɔduru baabi. Enti sɛ mede nkwadaa no ba a, ɛnyɛ me nko ara ɛfɔ me mayi. Wohwɛ m'ayi mu koraa, kyekyeku mu koraa, ɛnyɛ da biara na wɔtwa bi. Mede nnipa foforɔ na ɛyɛ dɛ, ɛtwa. So woahu? Enti sɛ woyɛ star a, wo nso wotumi bɛpeke akwadaa no, na nso baabi a mmoa bi a nso wopɛ sɛ wode pushi no no, na nso wode apushi no. Ɛyɛ yɛn nyinaa, yɛ Ghana, yɛn Kumawufoɔ nyinaa, yɛ dea. Enti sɛ ɛbɛyɛ a ɔno nso bɛ grow no na ɛyɛ wo. Ebia me deɛ matoa so aduru sei, wo nso wobɛtumi abɛtoa so aduru sei. Enti ɛyɛ for yɛn nyinaa. Abusuafoɔ yɛne Aka Ebenezer ɛnɛ yɛawie nkɔmmɔ no na um, yɛhwɛ yɛhwɛ anim sɛ sɛ deɛ na ɛba um, Ɛɛ seesei no deɛ deɛ ɛba no deɛ egu so. Mugu so a mugu so a mo yɛ. Ti Ghana fo ntwɛn o. O channel no yɛ din yɛ deɛ. Me me deɛ no yɛ official Doctor Lyto. Official Doctor Lyto. Ɛna ɛsaa mo koraa no wohwɛ me a me nyɛ adwuma no mɔ. Okay. Me tɛ akyiri kakra. Oh okay. Na wo ma nkora no so yɛ dɛ. Ɛɛ ɛɛ yɛ deɛ yɛ yɛ deɛ yɛ atwɔn ko kakra. Bra nie. Ɛpɛ na wokyia wɔn afei yɛn sɔre so. Ɛɛ nu sɛ dɛ biara me na me nkyia deɛ a na ɛyɛ baako. Mekyia me nuanom ghettofoɔ nyinaa. Ɛna mekyia Kumawudifoɔ nyinaa. Menyi obi din mma mu obi din obi din mfiri mu. Yɛn nyinaa yɛyɛ anuafoɔ. Ɔdɔ na ɛyɛ. Yɛn nyinaa ka bom sɛ yɛyɛ a wobɛhu sɛ ayɛ dɛ ayɛ fɛ. Nti mekyia me nuanom Kumawudifoɔ. Mekyia obiara. Mesan kyia Atafofoɔ. Wowɔ asɛm ka dɛn? Wowɔ asɛm ka. Wowɔ asɛm ka. Ayɛ akɔkyerɛ me hɔ. Ɛyɛ me ne wo bɛkɔ. Ɛyɛ akɔ me kɔ me kɔ ma ho sɛ ɛhɔ bɛyɛ dɛ paa. Ɛna mesan kyia me ara me nigga Osei Tutu. Yo, my nigga, yeah, mekyia no baabi a ɔwɔ biara. America bɔga. Menim sɛ saa bere de bi a ɔdi fufuo pa. Ɔpɛ fufuo paa o. Pa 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 pa. Ɔyɛ kakra kasa. Yehowa deɛ me ne deɛ ne pɛ fufuo. Me na meka kyerɛ wo. Saa. Yɛbɛkɔ ho competition kɔ wɔ UK. Fufuo fufuo. Fufuo competition. Na sɛ yɛ yɛ ne ahema Queen Elizabeth ne fu n'aduane paa no. Ɔpɛ fufuo. Ɔpɛ fufuo paa. Ɛɛ ɛyɛ ɔyɛ hɔ na ɛka kyerɛ wo. Oh ada ɛsɛ yɛ mɛndɛ. Okay, awusafo ɛde de ɛde bɛsi. Nyankopɔn nhyira wo sɛ dɛdɛ nyɛ ɔhwɛ Adom TV na ɛɛ maka wo sɛ wobɛfrɛ number na ɛda screen so. Ee mesa akyɛ Adom TV Thelma ayi ayi. Thelma Adjei. Thelma Adjei. Thelma Adjei. Me nipa paa bi no. Ɛna um, yɛ boss Pa Kwasi akɔ. Ee na sɛ me so me di akwasi nti na me no. Ah okay Pa Kwasi ɛkyɛ wo. Yɛde si na sɛ deɛ ɛbɛsɛ hyɛ ne mu no mɛda me crew no nyinaa ase. Ɔbɔ so ni na sɛ deɛ ɛbɛsɛ hyɛ.